Dear Savannah Sappho, make come for Jude TV. I'm a baby. Canada had no one near Freddy Jenny. I want to be who know my papa, and then some papa, and it's just some I also. Abusafo bi akwa bemba Jude TV so. Ohwe se de me se me nua bema wo bi t-shirt di ana hu se ye na ye nwie ya ankasa na ye mi ankasa mi nipa mora nso papa nso aye eto aso. Jesi adodoma ifrafidase enya ba pie kuro bi fe ne se da ko ho uru doma nti kwa na enye kakra nti apake car no kwa wodan ho. Ti hwe nipa dom ya aha aye mora papa ene da fom. Ti ye ba beja no ti ye fi na ya duru sisi a ye ko no yakotia abusua na ya hwe de ekobia na ya pagya mu no de aba park ya hu se nipa dom isan wosu na ya tenase na ye ofuso mama papa no na fi ye de na kɔ amusie na fi ye de etoaso de atoaso je busiafo mu ne akina mo hwe de kɔ ha ye mowura busie mu ne aba o an mowura fie ti mo hwe de se re sikɔ obia wa akire ka ne sei obia wa akurase sa na tie ha nti de bia mo tam se mowura ta ka se de bia mi firi no ekwa wa de me ye bia mani da ho de a e wo so hu ba bia wo firi ha da kɔ ho
By the center. Quick march. Quick march. Hey, watching them there, man. Steady march. Rain! Rain! Out! Left and right in force. Sit. Body Buries. One step forward, march. Dressing in close order in right dress. I go several far. Hey. By the center. Quick march.
Yankwa na India chi. Run slow down, at the chow, man, slow down, okay, call. Be was sorrow. Jede anyone yedi hu na ejare keye okwano so. Resese tabe ama yeho. Ode no that you be. Ye be shem one poano fefe ho. Ode no that you be na ye be shem one poano fefe ho. Ye be him yon poano fefe ho. Ode no that you be. Ye be shem one poano fefe ho. Ode no that you be na ye be shem one poano fefe ho. Yewura ne yendofo prempren ye de ho ehye wonsa. Amen. Ebra ye ba be kra wakoa yi
yɛsrɛ sɛ ɛsom wɔ yi mu Awurade bɛka yɛn ho. Amen. Awurade yɛsrɛ sɛ mo abɔfoɔ nsane wɔ yɛn mfimfini ha sei. Amen. Adeɛ ɛbɛyɛ san musuo nkwanhyia deɛ Awurade sia no kwan mɛn daa. Amen. Ma yɛhu tumi ne anuonyam ne ɔkɛseyɛ ɔsom tiae mu wɔ Kristo Yesu din mu nti. Amen. Amen. Fire come my edwom Meya danse fofo biara, meya desre fofo, esumebo se Yesu na waso biama me. Mini owu sore ni nkwa no. Ni oji mi di no se wa wu mpo a obenya nkwa. Nsro mini okanefo ni ochikafo no. Ni nea oti ase na miwe na hwea meti ase dada na mikura owo ni asamansafo. Amen. Amen. Na meti ni bi fisro se mi se nhyira ni ewufo a wawu Awurade mu firi sese rikoyi. Honhom no se yiw wobɛhome afi wɔ brɛ mu na wɔn dwuma di wɔn akyi. Na anuanom wɔn a wɔdeda no ho deɛ mempɛ sɛ misi mo so na mowura ho sɛ wɔn a wɔaka wɔne ne dasoɔ no. Na sɛ yɛgye di sɛ Yesu wi na wasɔre bio a saa nso na Onyankopɔn de wɔn a wɔdeda no nam Yesu so bɛka ne ho aba. Na yɛn deɛ yɛnam Awurade mu na yɛka akyerɛ mu sɛ yɛn a yɛtete ase yi na yɛkae akɔsi Awurade ba mu no rentwa wɔn a wɔdeda no ho ɛfiri sɛ Awurade ankasa de osebɔ ɔbɔfopanin ni ne Nyankopɔn trobeto firi soro bɛsane na Kristo mu awufoɔ bɛsɔre kane ansa na waba abɛfa yɛn a yɛtete ase na yɛkae ni wɔn nyinaa munukun mu sɛ yɛnkɔhyia Awurade ewiem. Na saa na yɛne Awurade bɛtena daadaa. Enti momfa nsɛm yi nkyikyi mo ho wurɛ. Amen. Amen. Na ɛsiane sɛ asɔ Otumfoɔ Nyankopɔn ani ne dɔ ne ne nyansamu na wama kwan ama yɛn nua Abraham fokuo ada Kristo mu nti yɛde ne honam ɛhyɛ asase nsa kom. Ɛfa ɛkɔ ɛfa mu, nso ɛkɔ nso mu, na mfutruma ɛkɔ mfutruma mu wɔ enigye owusɔre ho anidaso a esi pi a ɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo sukɔdaa nkwa mu no. Ɔno na n'anuonyam adi yɛn mu no ɔbɛsakyera yɛn ahobrɛaseɛ honam yi ama ɛne n'anuonyam honam no asɛ sɛnea n'ahɔde nnwuma a ɔde di ade nyinaa so nkonim ma no teɛ no. Na anuanom Yohane se na mitini kɛseɛ bi fi soro no ho ase hwɛ Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu na ɔbɛtena wɔ mu na wayɛ ne man na Onyankopɔn ankasa ne ɔbɛtena na wayɛ wɔn Nyankopɔn na Nyankopɔn bɛpepa wɔn aniwa ne suo nyinaa na owuo ni hɔ bio na awerɛhoɔ ne su ne yahɔ ni hɔ bio ɛfiri sɛ kan nneɛma nyinaa atwam. Amen. Amen. Yɛbɔ mpaeɛ. Yɛda wase Agya Kronkron sɛ ɔma kwan ama yɛdi wodi hyia wɔ wo nsa no adwuma Abraham fokuo honam ahyɛ asase nsɛm kom. Nea wodie abɛyɛ asase so nyinaa ɛbɛ ewieyɛ. Na bere a yɛde ne honam ahyɛ asase kom yi nea yɛsrɛ ne sɛ yɛ a yɛwɔ ha
ayɛ ho saa dwumadie yi ma yɛn nyinaa yɛnsiesie ho ma saa da yi so obi wɔ ha na ɔfa ne ho ma wo a ma ne fa ne ho ma wo ma yɛnya sa akoma na yɛmfa bɔ bra na yɛngya wiase ne ɛmu brahuhuo nyinaa na yɛmfa yɛn ho too so na owusoro anɔpa no na wofrɛ wɔ ahotifoɔ na yɛn nso wode yɛ afra yɛ bi yɛda wase wakwanya wode ama yɛ wɔ Yesu din mu amen Amen. Ɛbɛsrɛ abusuani a ɔda ase na afei ɔna ase. Boa yɛn nyinaa ase sɛ ɔmaboa ma ɔmo de hyɛ abrahamfokuo ɛnso so ne sie awie pɛyɛ. Yɛrɛ bibia sisi akokɔbɔn anɔpa a na yɛde aseda na ɛma adɔfo a bɛboa yɛn nyinaa. Yɛrɛ bibia si nyamefo bibia nkodi na traeɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen. Amen. Ayɔntofoɔ no mo a ne nto him 350. first and last Dane hama ama ekai ɛkan bom. Yɛdi kan de tato. 1 2. Ekoi. Nshirane hama eka yebo Kristo moma yɛngye nhyira afa moma yɛn nyinaa saka yɛn Awurade Yesu Kristo adom no Nyankopɔn dɔ ɛne hokuka yankofa ɛne yɛ tra sese ɛne da nyinaa amen Amen. Amen hyira yɛn nyinaa. Afei yɛgya ha ma abusua no na wakasa. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more updates.